baako emfie mpemienu ene adonu ensiamu ene we kakra na fura no be se du na ye de bosom yi enso ekọ na wiye Awurade nti ye beduru ho no nan abo ebra wiaduru se ensema wodo ye asemfo na dawroma wagebre na wasoro so kroje ede ama me yesemenken ama yen krampo a se yenkenkan ma wo no eno ena ne bre aso se yekenkan ede ema wo na ka wo se kase ena liberty adokrum yenu na chiri po enso kasa fidie so a eba san so atwa no ho ede afa be fontentan fidie awodo no nyina eso eye my liberty fm my liberty fm facebook ono ko hosisi yi fo adwenkyere ye fa kase ye fa guo ma brepam yanso ye baje bre na ya kenkan ni nyina ede ama ye kawo ene anwumre yi se kase bo ya ye de ebeyi no ensema wodo bi ya edimu adencheche ebi ene se Johnson asie don ketia na wotwe mu wode na probo na bepi mu atoyeti fidu mantama sei no hye nyina ya bose empuntunyum esefata mantama idie yensa beka bi yedi yeni betremu ewo ensanfoforo na atoyeti fi mantam ya mu ena yegina de a na jeza manebo ya eba ene se adehye binum ya de wono na kwan bone so etu fama gudie gadam sei binum panimfo akoho ede na asi na NDC Drum Training Honorable Johnson Esiedu Enketia wone empanyifo ahodo a omo ewo bibia ne anwaso be kwai manse no emu dia so akobofom ni nyina ne se hwi adobera omo ebeye apomudin atenaye ede amawo mu yedi ani betremu ewo ensanfoforo na wo ensanfoforo ya ye kan wansemi na wotwim ye de to mu anim se owura bi ato ya TV man tem adimi atwe apaso de awo ono ankasa ma bi ya wadi mfinsia no be sa du no mako ede na asi wachiri President John Dramani Mahama eno no nso ye kana asem ewo ha sei na deputy NDC organizer hremu dia enya dia wagilele anase gekra atumu ewo mangane mu asami afoforo pika ho yasi nkondwa ye kenka dia ma ose kase ewo liberty adokrum bienu na chiri po enson kasa fidie so na sana wedi kan no ndey ukọ Facebook a yedam my liberty fm bo modern like share wadwenje ye fa kase boy hu no fa guo ma ebre pom yanso ye baje bre na ya kenkan ni nyina ha enso edi amaho akenkan fo ya ne dai oti ye nkan o kase boy mu no eyeme Osomafo Kwame Owusu tikase KOT mene Ohemaa efia defi Adesia ma yentwa enwusimakuma wimra Liberty FM 92.7 the giant of the west Abusafo mayen fikase no asidia yedemo efrase ewo atoye tifido mantama sei na efi na wotwe mu ebei edwada de besi ye na wukoyi ye mamunya nti ye se dwomtreni ema NDC amayoko no Johnson Esiedu Enketia Edna Probon ba bepiemu ewato ye tifido mantama sei ofrase edifi bibie ni anwaso be kwa manse no emum na owie ye no obepiemu osehwi wi oso mansin emu na ne da ena ode enkaye nko gina mu osehwidwabo so na okopiemu ewo ho no ena ode nanumu nsem etu edwase na omanga nam ne ye mantama na ye wo no eyedu nanso no NPP ne na aban eba ye no omodi nsia ebeka homa ne yedu nsia na to ye tifido mantam so eka ho ebi nanso no empuntunyuma na esefata mantam idie enkamia koye se aboye mpa yie ni saso ntino wabai eyese odnani bekire kwa na wasen akọ na emom no empuntunyuma esefata to ye tifido mantam de yenso ye chefa de wo ma yensa ebeka bi wato aso ede atu edwase enyese ono no odnani mu bekire keke no okọ na emom no empuntunyuma ye na kwanya enye nema hodo bebira ato sini ama ya ka ekire eba ne mpuntunyuma na obehwe na wasiese ni nyina fefefe ede amaye wabra Johnson Esiedu Enketia ekohya nananom na wakasa no ensem sei eno de tiudwa ewodwaboso manse no emu region no de omo de omo anu abicrete na niema na ebeba na region no adimu no omo firi ho a NDC na beba abaye sa niema no nyina ama ND what's it no afa ofia enti yaba no yaba aba transie se niema asasi eye na western no e fa de ntuma pafra asha ase a ye ba be ni nyina afiwe ye the regional hospital ba enche ewu niema region bia wo bi de bi beba na adimu akwaya Akan so a Oni poka sei yenra ya de nyina Johnson Esiedu Enketia NDC amanyo kono no
eno ye dwamtwani a owo mu na ne de achi ena na akwabena ye bo otosumienu ono ne gina mu ema bonza hene a ono nso ne di no eye nana ofori ahenkan a otosumienu no no so efasa akwan so eda dwamtwani asepa ye ewo na enum nsem kama wode ababeto dwa wonim se dodo na nanka obeka ede a chere no wadi kan abobɔ ne nyina aso nti bebre na enim na mmom no ye na kwan de apratiti pa ye ni sanso nti wohwe na omonye sene ebeya emabu no omuni adwuma university bi kraba na oba ho so bebi adwuma bia no beboa pa ye na ma emabu no nso etimi enya adwuma ayo yesen kan meka no waka bi na so kakra beka ho em se nyuma beba ha ye na dodo le gina kwan so peni bi bebi adwuma no kita ne ka no behwe kwan na okokora wontimi na bie tinana se nfa kwan yi na me ne mpanifo nyina mfa to ye wura ni se ye kwa no firi beri a eba ba besini ko bebi a ye mi aka no kan yi osre na nse se wote trotro mana taxi mu na obi cassette abana kana kuma ehim pa ono so pensa na ye to so demni nyuma se nyuma wo ha ye mara ante bi asore bobra bi a ensen fata ba ye nyuma wo na wo dware se na ta ade akotre nyuma mu a yonkobo ni bi ante ne sesa na age ama ne koye ade a ensen fata je besre se ye wura se du kete awoma ento ye wura ngame ni mama Onipoka say eye dream trade oye ohina owo abrokofe na nakwabena yeboa otosumienu ogina mu ede ema nana ofori ahenkan otosumienu se hwibonza hena ne krakra mu no enamra shebego ne ogema de hye no mo se hwidwabo so honorable kwabena minta akando ono so de ne de etoso a ono so eka sempuntunyuma de ye na kwan de obeye efidwabo so de kosi bonsunkwanta ene mpesua so ho atwahia ne ho ne de obehwese ye na kwan no ne nyina ebeye kama bye we be ano ye nsabeka afi akwan a free barrier eba no enye sa contractor ne nko a ye beya ka kodu heli aban e de ma contract ofa mantu kwa kwan a ekọ mafia kwan eno so aban ebeye ofa adwumadie kwan so a eno so aban ebeye ya kwan a aka ayen futu kwan nyina no so no district assembly ewo mfidi a eno so ye de betweka so kama eno nti mama yenya ntobase amamo mpa ye mame Onipoka say eye mashebego ne ogema de hye no mo se hwidwabo so ono kroya so ene ba ne ya pomudi atena ye na wo ye open pa anaso ye soafo a ohwe so na ne de no eye honorable kwabena minta akando ma yantra kase no so na yanko gina mu wansan from yanka wo say aye liberty adokrum yedu na chiripo enso kasa fidie so ana waso egusi a wutie kase boyi adam Facebook no my liberty fm ba cho bohye ma obehu ne ekoso ofie ha nyina like share wadwenche ya fa kase boyi hu no fa go ma yebrepam ye bejebre na yakenkan ni nyina enso edi ama yantra kase bono eso yafa yani enchim ne da so gina mu ato ya TV mantama yonko awin mansino emu na enipa bese du amiensa ya yesusu se wonom na kwan bone so etu fama gudie illegal miners bi na empanifo ensa asom na ohwe anamontuo ya empanifo nam so ya wode ekochi adehie ya na enamatoye ATV mantam yi mechira forest service division ya ne kwabata ye wa NG forest district no na wonom kabo mu ya wonom tu sa anamoyi ya wonom ko esuo awodo ye ewo pom ho na enam so ma wokoto sa adehie bi na kwan bone so etu fama gudie ewo ho na sanya wunim se oman Ghana kwan bone ya adehie fa so tu fama gudie no de ya bra enya de se ye pekura ati tie nam so empanifo ensa eka wa amanebo ya eba chem se womo ensa ka water pumping machines bes enum ana afenso no womo ensa eka akade awodo dodo no aya wonom esai bi na eno achi no ohwe mobile phones awodo ani akade ya ebeboa wonom ama nhwemu ya wonom eye na awie pe ya nyina no womo nsa kan ya enam so ma yene openi ya sende uko encha ono ene divisional forestry manager owura Jo Apia ebo nkombo na yerei atechim adeporting ya esi opomo enra eni 3 days na yenya
information with the intelligence on the ground, and you're connected to the regional manager now. 2 teams from the Western North region. So 2 teams. So we entered the place around 1 a.m. And now I'm watching a war. Bointano, Oko, Jema, Asem Krum, and Bointano environs. So it was connected to 2 reserves, Bointano and then Jema, Asem Krum. And Yakosipio, T, Yenya, 13 suspects. And they were on the ground working. So we quickly arrested them, and then makeshifts are normal CC weapons. So we got 7 pumping machines, and I shaved 5 for her. Due to the distance, we walked about 5 hours to the place, very deeply. Now, Nensembuano, and I was Ankasa. Ade atu dwa chem se pani aka to se de jawa na ade aso no kure won dwuma de ya wonom edi ni se wo mo ebebo ye nkwa ebretuo ya ye wo e wo mayim ho ban na nka me akoyesa abonefo ni dipabonfo ya se bi wo mo enwene o man no ye die ne nkwaso ho a wonom aye se wo be se ye nkwa ebretuo no de nya de se wonom betena ho aya ni han ahwe wo mo se wo mo enye ne mo pebia ndi wakasa de atu dwa se wo masinkete awiata so se ekwan bia ya wonom befa so abo ye nkwa ebretuo ho ban ne de eno de wonom be ye aboa. Both the district and then the region put up so many measures. Yadi Juma on the 8 forest reserves are a war and Patam Hanum and Ra Nanansa and rapid team Esako Boy River Sakana Cote d'Ivoire International Border Hono Koya no Masako Nra Yasako Hoko Shishi near Mabibri so I walk no more Bibiano. We are on the ground. I would say it's becoming a bit minimized than the first. Ene ya wuti ye enchi divisional forestry manager ya wo ora Joe Apia ana wuti nken. Wasungusu a wutie kasebe we liberty ediokromienu na chipa yenson na yeto akase no eso ede amaudi ekwagina mu obono mantam no emu na ten about one person so deputy NDC organizer Owura Francis Oben na wakasa ni nyina mu ensem bia efri afia hyase ebeto abonte se Ghana man pay his excellency wabone homoden ede lele enige akwakwhye yenuanum kuma omuwo school mu omuwo masua mu na no na wono so aba abonte ede ni kyeremu de aba betu dwase enya de a NDC ene na aban agige ene lesbian atumu wo kwan bia so anase wode ama akyerkyerefo so omonkyere nkwadanum ewo school mu na emom no onim se eba nige a even krampo nananum abosom krampo chiri ewiasefo ompe muslimifo ompe akristofo ompe no no nso no wode abetu dwase o ya Assemblies of God church member eno ne ye Ghana mampan no ntanya de a lele ene ne eken ka ho ne de obeji atomu de biarada enti wo mo a ededa wona no se NDC ne na ban edna ne nsabe hyente ase apamase efa gay ene lesbian ho ne de wonto wona adwum kra na won dey san se enya de a saa ade no ebekoso ewo man kronkron Ghana mum wa bra wokas no de no mu nsema atodwa no yenko ti ne nkyerem no mu bia wode etudwa Omampenyi Jodama ni mama se we Kristo ni mapa na nanum abusonfuo kra no omo nsoso se sa gay ema ni ma eda ena mema ni emema so ebede ebeda na nanum abusonfuo empe na nanum nkramofo so omo empe ewiasefo empe akristofo empe His Excellency Jomama se we Assemblies of God ni mapa onsoso so menim se yarura sa ni wi awe ekoidie ye behu ehun susanso a omma enye adwuma ewo omamu nne enye adwuma omamu china eya na metwi mesiri kwa se MPP fo na no na omugina the Parliament House na omuka ho asem inti na omufere MPs nu nyina ayi enhise pass be no se Owura Akufo-Addo onfa ne signature keke ensign se ade no enye adwuma no Owura Akufo-Addo ntimi anye wantimi anye na yenhwe enemu kwan se Owura Jomama obeyi samra no afiri honom se de be ya ba ne bema ba ne ba enna bema ne bema enna sagi no de NDC aban papa de Owura John Mahama say onsoso nde ensoso china Owura John Mahama say enya ade a gay any lesbian obesoso nde anase wochina na wamananso hwa wasen afasa akwanya iso ede ato edwa say NDC ne na ban ebefa benwei etena so yi
aboa pa ye ama Ewuraba ne akrachefo mu wie school emfie ne wo ho na omutifi omunye adwuma ye nyina da no kesi ade bebre na eye adwuma National Apprenticeship Program so ba ye no eno so no eboa pa ye Youth Employment Agency a opanyi power da no ono so ba ye omunyina eboa ama wo man nchehye ene ne nkanko ene ne mpuntuo etimi afantampa efrent endis na band de ba ye de empuntunyuma de Ganafo ebuye so pa aban ebai se de na meka no enche na wohwe ne modimba a obo se yenuanom akrachifo a omo awi suku a omo ewufie empokra no se bi omo esua adwuma yatimi aboa ama yedi mfidi aba a che se masters a ye kire enkola no ade no yatimi ama omo bibi nkakra ena afi suku ampro no se wohwe bebi a adwuma youth a ye papa Pablo ono na woda sa youth ministry no ano ena yesan apaw yewra basantale ene youth dudu a yetimi afom community police Doma Central omo edoso uko every sector bia uko constituency bia no district bia no yetimi afa ebinum ena afi ne ekanka ho nyina no menua edoso nti no se bi aban no wontimi emfa ni nyina even nanu ada ya adwuma program e bayi ndc aban onye person nhunya ni o bibia ba odi tu online we MPP new we CPP new we PPP new ko na ko filibi share the number of people la ya register sa ejuma rano oni poka say Owura Francis Obey na okopie mu ewo tan abatom pesua so obunomantam no emu a ono na woye deputy NDC organizer oho ma yanto akasia no so na imagine mu atoya TV mantam mu biem e wo sahwe so mensene yimu na nsem mu amane boba akonya aba ne se nei se wukọ station ho na ko ba se o kwa kofa hyen na o de ko ba bi te se be kwa bibia ni ne mpatamu ne mya ya wodo no obenwa ne se asenti ade ya empanifo atwa to wo se e wo sa hyenkafo ya wo no wo sahwe so ene ne mpatamu a wo mukọ sa mya ya no wo mo je no obua wo se ya na ka ne ye de ada aban wo ne to ka no mai na ja se sike di kwan so mo je kura na o mo je sa na ade no mpani se ye buru afum na se wankasa wonde be nwansa wonse nyina adwire gu ba sa ade na be kan wutimi nka hwe ba bio sei anam so e mandra dai wa ade ache bia mo ni so so pani ye friend se kayaso otena ase oto ne nsa efre otitire ni ya wono ene da Ghana Private Road Transport Union GPRT nkurabata ye wo sa hwiyoso mansini mu eyo wura friend se adukwesi na yewra yi na wona ne bon komo bisa se yewra na watu ka sika mu na yente yi se yete o man yi mu na yete se hwiyo so man se mutime to ka sika mu abran sam twerefo kora yente ye ede na aba na mo yentie ensam anase nyano ya owra yi ede mai the proper woman said, on the for no, the pie gives 50 15 cities. Now, one problem I always see, I say, for you could tell Pana no power for no more than 18, and to me, make a say, be a better than Sabuni here. Also, I have a number of them. If you square better than Coco, already as an example, because that problem we don't, a man see money or problem of power. You and talk about the city of the Apatumbo, you have to be home. You have to say, there's no one that's out of the boys. In that time, this is not well. The party to scan also a boat, now by the report of the station can go there. Now the original Kwame was already take me French route. We go down for the Kwame. There are also many see more. Hurry. Also, it's me who see Kwame. You part big boy. You big boy. If you are, we for the traffic Gabaya. Only me go poor Kwanzo and you. And a player I'm no because if you tap for by 7 cities. And so now for another trouble. Any 10 cities. And so if a person also a chair for I'm no because Kwame. You have to move for close. You should put that for you there. If you be a good fight, but they are edited to be. So the parents are not for no bad now for other administration. The police didn't make any number. You are such example. I'm a young man who be a idea for the most of the and chair to Kabu. Is it now to Kotokabu? Na enwachi openi ye friends kaya so bisanse o manya ye wumi asenkafo ya ye nimu no samote se ya to petrol pain na mo mato asenkadem na se ko ba so mo te so dia nwan mo je se mo nte so ene ye ka say oh fango buo ewo fam papa o mampeni John Dramani mama nya ndisi aban ba ye o mafam de wono mo ye na adenti afango buo abafam na mo pese mo beti ahyenti ade so mo ma yentie eno so nsama o kan ye
You also the beer say for this is also challenge beer from Metro Martin. You also because say the beer cook massy anything. Who the quite could be the quite cook massy and 60 no fear could be quite emoji 55. You make my verify, you make my KOTOKO. Also, in general, look at all can was a bit and your phone one a crackano. And I also your national secretary do. Say for what to be more. Bonds are one of the authorities in the Babate, if you are 10%, 5%. You intend to have to cabo money into the vessel and take cabo. The BIA tells us from above. Therefore, the cost of the cabo, a minister for road and transport, Kushi, Musia, no more just be amounting 10%, 5%. And as a buff from Sumo, so our mom Kushi, I said Monteso, and then put 15%, more money, more moon. And in general, the younger things happen to me and me, and this is 10% from the highest authority. Ene ya oti ye openi ya oba atoya TV man time begina mu ekropon ya friends asahwe so a ono titrani ya oda Ghana Private Road Transport Union GPRT titrani ya wa chairman adu kwesi na oteni nkai yenko gina mu obibie ni anwa so bekwai manse no emu na dwemtreni ema NDC amanyoko no Honorable Johnson Esiedu Nketia waka ho bi amamra shebego no jema de no bibie ni anwa so bekwai Honorable Bright Asamoah Brefo ena fe abanya na musini awo bibie ni anwa so bekwai manso no emu Honorable Sebastian Oben ene nananoma hemfo ene adehye no mu bebre mo wo adobera number 1 eno no ewo bibie ni anwa so bekwai manse no emu wo mu nyina aka wo ho abom e de aso akobofom ni nyina mu ejina ayaresabia empanyifo etna ase hu se nipa da sani oti ho a enya dan ya nyarewa beba na yare ebo na ohwe bibie ni ede bad bera bibie ni anwa so bekwa mu in fact akwan no wa ento ase nipa ni nduro na ase ne kwa ene be fini nsa na efini nsa na nanom ene mpanyifo e wona adwen so omo be chip compound ede ama de hye no mo adbera number 1 neno ena dwem training ya yesan mane efe ni general mosquito omo anyina aka wo ho abomu ede bibia ahye contract na wono ena waje ata na ni asese obeye adwuma ni nyina de ama wo mum na dwem training kasa ye mu na ode etu nanim se adwuma ye de ahye nu wahye wombo se obeye wo ye nso no onye me ho ntew no mfama ne manfo no se ne ebeye bebo wo mu na wona pomuden so no atimi agina baby papa mema ne nkoye kokwasa kwasa me ne ante ho ema ne mbeche ema won san emebo aban na chi ne mom no wonhwe se obeye ne ntempasoare no de ama addition momo ho na nanu si yepe ena ohina owo adobera number 1 ofasa akwan so ebo NDC dream training abaso mashebegwani abanya na musini so ene obo nyina abaso ewo nyuma pa woyo ede aboa wo mu enkanka ene ayaresabia yi a omo ayira taso se omo beye ede aboa na ma woni manfo no omo ho ni nyina da no wona pomudi mapa etimi afa entampa efra Ghana this year ma yentwa kase no so na yekogina mu asanfo from Liberty adrukum yenu na jiri ponson kasa video su ni o adese ko Facebook ho okwa bo modern bo my Liberty FM like share wadwenkyere ye fa kase boy wono odi gu o ma ye na bre pa me bedun tema ye be kenkan ni nyina enso edi amao ma yentwa kase bo no so na otwe mu ye nkase boy mu no ye bo mama ne se ene yi owura bi ana ma mi bi ya wadi finsia no adunum enum 55 years ya ene ye papa no momua owura ya watwe apaso ede akwakwo wo ma mi bi ani ya owura ne din ye ba ye William Jemfi ya do na ni se kwasi manson ana nde yi sane ye diga bo ho nka ye ene anamuntu ya watu ene ohwe ne waye no a enya de se ebo akora se wadumi atwe apaso emfa woni asem ye beto woni obi ana be si woni obi ntam odumi mfa o man Ghana mra no enhye wonsam enye ne awopɛ bia enam so man na dai ye kasai empanifo de na ko gina mu ewa asem ne ye enam so ama dwabo so magistrate court no ahye se eye owura yi emfa no enkotwere aban kokum remand oko remand na fi wako semu a kopem sai panifo be san atoto nano a na no toto no mu na be ma panifo hu ade poten ya ebetimi ama bibisa asi ene ho asotwe ya panifo betimi ede ama no na mane bon so a eba kra jem se maame ya ene wonom edi na nyambere sem sei no ohwe ba bia oda enhyeda enye enam so ema wakwakopiem wa ayaresabia kese ba ko a ni nyina mu no ne aba ne se agye ede ne tu kwan efiri omayi mu ko
ɔman foforɔ so ansana mpanifo betumi ayi bibia fa ho a wɔma ayi bibia fa ho moma yɛntie amanebɔ ya ne ɔto yɛnkra na ɔde ɛma yɛn no nsɛm ahodoɔ ya ɔkasa no ɔde to dwa ɛna yɛde to dwa sɛ okopiem ɛwɔ ɛyɛ krobia yɛfrɛ no sɛhwi aborɔkɔfɛ ɛno no wɔ dwabɔ so mansin mu a owura yɛ yɛfrɛ no William Gemfi a ɛdi nim no ɛyɛ kwasi manson watwe ɛyɛ apasoɔ ɛde awɔ ewura bi anasɛ maame a yɛfrɛ no ɛyɛ akuagyewa a ɔno n'anya mfie no bɛyɛ 20 ɛnura aposifoɔ ɛkye no na ɔmo de ne kɔɔyɛ ayaresabea adɔktafoɔ hwɛ no ma ne ho tɔɔ no na ɛnɛ ɔmo de ne kɔkɔgyina mu ɛwɔ ɛyɛ Dwaboso Magistrate Court na otimuafo a wɔtena adwam ɛyɛ His Worship Samuel Enti Junior wɔno ɛna ɛtena adwam ɛna ɔtoto nano na ɔtoto nano no ɛna ɔkyerɛ mu sɛ saa asɛm yɛ ɛsie asɛm a emu ɔwerɛ mpa enti me ne wo kasa yi wahyɛ sɛ ɛyɛ owura yɛfrɛ no Samuel Gemfi no wɔn kɔnkɔtwene aban kukum bɔsome sɛ ɛnɛ na yɛnsamfa no na kyɛ sɛ 20th February na yɛnsamfa no ma megina court na court ɛntoa ne nsɛm no so na awerɛhosɛm a ɛda akyiri di mu no sɛ ɛyɛ awura yɛfrɛ no ɛyɛ akuagyewa ɛnrada ɔmo ne kɔkɔ pie mu wɔ ɛyɛ Dwaboso abayaresabea no adɔktafoɔ wɔ hɔ kyerɛ mu sɛ sɛdeɛ n'ani no asi atutu no gye sɛ ɔmo de ne kɔ ɛyɛ ɔkɔmfoanɔkye abayaresabea no wɔ Kumasi nti ɛnura mirikatɛntɛ paa ɛna ɔmo de ne kɔ ɛyɛ Kumasi ɔkɔmfoanɔkye abayaresabea adɔktafoɔ ɛyɛ deɛ ɔmo betumi biaa ɛno ɛna adɔktafoɔ wɔ ɔkɔmfoanɔkye kyerɛ mu sɛ sɛdeɛ n'ani no situation na esitie no abere gye sɛ ɔmo de ne kɔ South Africa ansa na n'ani no adɔkta yɛ saa court no eti n'asɛm no ebua wie na odi ebua wie a na ebehu sɛ owura ɛyɛ William Gemfi ɛna ebetua ka no sɛ adɔfoɔ soso na ɛbɛboa atua ka na saa mprepre kasa yi deɛ owura yɛfrɛ no ɛyɛ akuagyewa adɔktafoɔ wɔ kɔmfoano kyekyere mu sɛ sɛdeɛ ani no afasoɔ no si wɔ yɛ ani aba no nyinaa tutu a ɛnka ɛyɛ afiri mu no saa bere deɛ Ghana ha deɛ ɛbɛyɛ den nti saa bere yɛfa no kɔ South Africa na adɔktafoɔ wɔ hɔ ntumi ɛmoa na n'ani no enti amanebɔfoɔ ama ne yɛ a wɔde abɔyɛ no wei awerɛhosɛm paa sɛ minim ade pɔten yɛ yɛsiyɛ sɛ kwabrane bɛtumi atwe apasoɔ kafɛɛfɛ paa ɛde awɔ ne yɔnko nipa nani ɛne baabi ɛkeka ani so Bible koraa sɛ ɛno ne yɛ nkane a ɛdeɛ na ɛkɔ so yi amanebɔ ne kyerɛ mu a wɔn yɛsɛ maame ɔne papa ɔmo yɛ abusuafo na mente me ho ase kakraa bi ɛna ɛbɔ ɔmo ntɛm a ama wei na Jesus ne zumbo yɛsɛ ɔkɔtɔ ne mu no korɔ ɔte no wɔte ano na na ɔde di saa nyamra nsɛm no yɛsɛ wɔamfa nyɛ bibia o awudi sɛm abanitim na ɛsɛ wiase na yɛwɔ mu no sesia no wote wa sonson ho obi tia wo na so kwama ne ntia no nkɔ me de ade a police station kura me twam a na me yɛmahyɛ oyembe hyew bebia me twam na me hu police station ya wa ha ya na me yɛmahyɛ oyembe me bɔ mpa yɛsrɛ awurade sɛ ma me din ɛnkɔ da na kɔyɛ dem but to da nipa bi ade yɔ de odwene ho kura no a wonya fishia ne sɛ 55 yɛ ma 50 years a enti se ye condemn o say fa wonko member bioma na wo ye ne dey we wa wo mofra no ho be kire o mo wo very bad abobi wo ho aye hwe ne ye moni jo akoma de o ho ne mum akoma ne ba ya na wasom jo ye fa kase bo no ensi ene anwumri na we wo say asare kese wo say wo hwe ye efri Accra nkran popuri mantem wo say the giant of the west indeed. Thank you for your message this afternoon. Aye, adese ye de asedama kase dama aboafo nyina ye mfa asedane bi nso e ma opani ye friend say ADB na da romanti na wonya bi ehwe ye e wo Facebook e ho mi ni Osomafo Kwame Owusu tikase KOT mene Ohemaa efia beefi ye ma moniti ye fra me na me kase fi new doma me pa cho